asedan kanidini ne ba Yesu Kristo dimu enenso ize Nyankopon ne nkae ni bi mu ena medete yi enya ne nkae no a ka ha mechi anke ntimi maso ne nkae ni nti ena numrei metumi ni wahia asedan kanda da Nyankopon no a onam ne honhom so na ne de ne nkae nti masa ntimi ni wahia. Amen. Na onso otimi mi ahia. Odifo adwa Benjamin ni enanu mrei bonu amane e ka kire nse onfo na fidie ne nkoso no fa ntoro Righteous TV ha na oni mi ahia. Babi ameti nso ye Righteous City e Kumasi ha edwoso e kyen akurum Kumasi ha edwoso echen kurum ahana Righteous City o na Righteous TV o meda ize Nyankopon ase a ensa enwie medana se afi mpo wode ye hya ase na oso mimu akurakura ye na wode abiduru ha no edoso bebre esa afi no owu ane wo mene doso afi no ento na mahumobroso no de yabidru ha medie ama hunu se waye bia mame ono nti na metiase enye me nipadua yi one pe na ote ha ize tumfo Nyankopon yoso ne asase no nti Dikati oni organ ha ba bibia wa numre ba bia ka chese Righteous TV ono di fo adwa Benjamin hia so won kan na se sunyan takrade mankesim kedi kofodua nkoko wasakro pone takwanum bugoso ene fanawo Kumasi ha na tamari boriga wawa eno ye ware ena wa aha ena boliga tanga afi mo amwa amane a etwa ye ho hia te se bia Cote d'Ivoire Guinea ne Nigeria ne Togo nom obi nso awamono ne na ohweye osine bo onu amane somfo na fidie no koso ana enfant to Righteous TV ono di fo adwa Benjamin hia Israel Nyankopon ti asefo no do yo so ne asase no da bia me ka se ahon se ohini bi soma obi na se ohini ne yekese a de osoma no a de one na esoma ne yekese no de yesoma na kono okwa okire de nti a oba ne nipa ko a woye okire de nti a oba ne nipa ko a woye ebia meka se Israel tumfo Nyankopon nam na humobroso nam ne bakru Kristo so asedan kan de woyi ne ho adi a kire me wa won to so nipa manchen na wasoma me odi nipa ma akwambo ne ho nsem na asoma me madwuma ne nte sa asore na mbeto ye ne de no ode soma me no nte sa asafo na mbeto ye no ode asafo na kwambo ne enem echiwade asofo ne adifo ne mrato ode ho nsem ne soma me enipa nyina kwambo ne ho nsem timekaso adifo adwan Benjamin owe me ho ahi na me ho bekoso ye nipa hi enyemia ede osoma me no ena manka ne se de ode soma me manchiri nipa so me so mi kura enwie se na no wose akwa onim de ni wura pe na wanyene na ma abedo so dan ndi ze Nyankopon na me honhom so ayi ni ho adi a kire makato se oti odifo adwa Benjamin asem kana won ti bi da ti ase ese mo asase so obi hunu awurade nsene me
mensam na meka ne de wati bi dade a e kire wo se ene enipo mo hunu Awurade te se me bibire ho na wonte mensam ne bi dade a e so tie ase se mo asase so nipa hunu Awurade esene me ni ho Nakwase. Yesi Israel Nyankopɔn te asefo basuma nipa ma na ba nipa nche nipa woti mu se na no me odifo mo sikan so odifo te se me ena Awurade mu Nyankopɔn be ma no so e wo mu nuanom mu e wo mu no so hunu nipa te se wo e wo nuanom mu e wo obre sufo na wo ka se sei na asefo Awurade sie na se nipa na kwai ene mo de enye pa so hunu ba bia nipa le firi I want to atwa Ghana metimu me say nipa bia ni ho abrabo a me bo no me hunu so obetimi abo ana so wabo bi dada na afi na me ba bebo Ghana meti me ka she Kristo so ma me ni monyam amen Nyankopɔn mu enweye ni suban sene ne ni gidi bo aseto ahobrase ne wodwo obuo ni ani die nipa bia ni wo masase so a me se Nyankopɔn hunu amahunu no ono hunu sene me da Israel Nyankopɔn nam ne ho mobro so mahunu nam ne honhom so do asoma me nipa manchen e de die nipa nwa obenya nkwa ase ye tine ne makata se wo ma enedie daadawa e kina obenu ho ma enedie nka wo se wo de pekina bi mu di akwanya ase a wo tine ne no ma ne nka wo se wo de pekina bi mu di akwanya e ma ne nye sa ase a wo tine ne no ane ne die da bi di man ne die na adaw ene ho betumi ayede no e kina yare betumi aka wato e tu obi a e sanete yare e ye hyebre Nyankopɔn na yo yade e betumi aka obi a tine ho odene na se wanhwe ya e kine bo ne ba ho so no na wo hunu se wo de ne akwanya wunye na ho odene no wo de asiwu kine bi nkwakwai Israel Nyankopɔn asoma me makato se enye de ogi medie ho asem na meka ndo opeso debe mu atemu a eba nipa wu achi opeso ye nkunibifo ene nipa bebre aso ye beka to se atemu bi ani ho munyao na no Korontofo nwoma no me se etie ye edunum ne mo ye duasam yensa osomafo Paul kan obu sore ye ho asem na asofo ogi le kinye se da ebe ntesa amsi nipa wu anu wu nipa wu a wontena sibi no bi kasa temu obi ani wona medofo e ma ne nya wasem foforo e dada bi abatwam na bia na asaba no ndo bi be ye sofo maka to se ayi kirabosom o se heavy bi ani watemu obi ani wo na mbisa se heavy bi ani wona temu obi ani wo de Nyankopɔn be no wo hunu no anyame bebre ne wo Onyankopɔn ye osuna asase de wo so de atemu weba wanyini kyem nso me ka atemu wo asem e de no ogya na me na o de ma me America kasa yo beti ase e kasa bi no no se na no Onyankopɔn kokorafo te wo na so wasoma Kristo aba no ya abrante na Yesu ka de kokorafo ni mu a no mbuza sa won kyere wunya ne hena e kyere se kokorafo na Yesu beto mu no masai yes e kyere se o masai na no Onyankopɔn kokorafo Israel no nyame to no bo ase na afi no de Yeremia beto na yam ama ya wo Yeremia na be ka de o yeso man ne ya e kyere se Yeremia beto kokorafo no mpanyimfo no masai no yo mo hwea enyi since obepe foforo no de be hye de die ni monyam no betimi aka kyere se atemu obi ani wo heavy bi ani wo obeji wani akosi dabe asase we so Mesi Nyankopɔn de ma ne ma just 120 years. Obe sa tena de mo su afiri wu. 120 years pe wu. Obe sa tena de mo be su afiri wu. Ti asase wo tena so de wani akosi dabe. Ye re na no mampani kofo. O ma bia no pa bia no otime kra koso ba.
okwa Ghana man e bo no hoka onante atumi say yes king e man no kwa to ni say gentle gent ene okwa hwi mu no otie e shebre etimi to obia be makatachi a na okwa utimi yes be meko ene okwa ti otifim na kwabana ni chinchim no awieye sika be no lumpa woni ono woto se ni nipa do an protocol no wote ho protocol bia so nkwa wo ho chobo bane da ko foto mi se o ye protocol no wote wo sa protocol bia so nkwa da bia nkwa nam ho se yo protocol ho nkwa anwe ho nkwa anwe o he said that lesson pounds euros we tell na bubu anu ni enso ntimi nsore mfa nkọ ba bi nkọ ya hwi biem eya wieye aba biza sa de na Nyankopon ye yie num nyina oso ya branch aka obofo wo mranti dim se daboni bi wo a etwen wo eda bi beba onyaminim so do be fa kon bi so do na wo mranti bi wo ba wa bre mu yoyo no do be fa kon bi so bu waten e ma di pa bi ani tiewu minka se wagimie enka ncho sa temu woni ho obi agimi ni wodi sofo nakwasa obi agimi eni wodi sofo o kan ye friend say Hosea chapter 9 verse number 7 o se nabi ba Israel fo bo se difo no honhom nipa no se o magimi o mo ya bodamfo honhom nipa no o magimi o mo ya bodamfo rubo wa ye sofo so ye difo edam wa ye de wabo Hosea Jebre bi ba medofo Onyankopon ma 130 years na de tena na dia 130 years o kasi wo ntimi ntwi da me hye obo o kasi wo enso ntimi ntwi ka ne da 130 years o kwasi abrosan design ma ne nto so makoma be 3 f kama 130 years abrosan ntimi mfro steps no enko second floor kwa anko da obeka fom ho mina me ka kire wo nde ma obi ama enka kire wo se e na wo hoden no wo hwe wo hoden no e a enne no ukura na aye no an ne chena e kire bi ba Nyankopon to wo nkwanam kura ahoden e be bow ahoden e be bow eti bidami Nyankopon ti asefo so ma me na sese onam na humobro so ne nanum re wasama ye kwan na sama ni mini wahia asia yete ne no Onyankopon aye som no eti se bi obi prekrata atu kwan na wo firi ase no akwa amonone oye enfomso ketewa bi no wani ana obi bedi usika dwane ama waka ha no the sikana a enjoy or the agina ni na waka de me kan kire sei ase kire ni sei nyamesom na yesum no Kristo som no se wan hwe ya o be ye ne hudifo sofo obe kremo awurade Nyankopon di a kire wo woni be ba ho so no ne da ne beduru so Nyankopon nam ne ba kro Kristo so be pie ana se onam owu so beto nsafre wo no sada no bonse nipa na ofre no sofo difo a o kanfo awurade kire wo no adana bonse wadada sabre nso collection no kofi ni amane kwaku ni akua atutusuo du no ofre bo no abo no wadi awie ahye adana wo kwagene ne nsam a enyeyi etumi nye yie da ntase ete ne no Kristo summa yeso difo da bejame ye meka tro se ati se de obi pekrata de firi akom amonone so ko Spain na se Holland, Belgium, Australia, Canada, America, Italy, France, Germany, Britain, all pekrata free ase diako. We ye mistake it will be a bedofo we be juicy ka de adwane. Untimi nko de odi esi wani so no. Asori ya hu se wo na ye ko ne sa no. Wo de nipa na adwene na wukura ewu a ye benye 60% ana 100 no benye 60% a
omodi omu wonte ase wo gidie ni ndaso se na achi mu Onyankopon beju omo nkwa na hene mti no mu kwa asore nya sa de anko mo nko kom so ko pesi kaduro bi di nanso wan hwe ya sa konto ya pesi oturu da achi na Onyankopon hom so no osofo bi ni difo bi bedi wanim awieye no bon so wa bokatu agu awieye no wan kasa bon so wa bra to agu me kan wasuma sam ne huntasem awieye o wan kasa beti ase se anamona otu ye no wuti izu Onyankopon di do yo so na sase no enema nyina aso tumfo no wuti ni dini nanso nipa bi di ni din odi adada odi adisiwu sa na tie entwamu da nipa ye bo Awurade din no enye nipa ni nyinara enenim sa Onyankopon na wo bo ni din no onim no maka to senka won to so kwan kama kwan ni asofo yo bia nyesi ene wan no asofo na wan no odifo wan ne hunu asofo na wan ne hunu so odifo yi age se mo hia asore dem ya ro hosem de me kan se Onyankopon na ma homobroso na onam odom so no asoma me won to so yi nipa manche no se wa me ne wahia numre ye wu nti no soma me etoda na se ye kasa se ya wa he ya beka so kwa asoro dada nti wo de owu ba bi gina wo na esre izu Onyankopon hunu enafo mo pese oba de ni ko school o mansia na do mako school 5 no mu nyina abon ba ko pe bi ni mu ade eno kwa heda nye papa 5 ni 6 ni 5 ni nyina abon ade na krata yete hu e wo ha ne nipa ne atwura ye kire ye oba ntimi ehunu na oba bon ana izu Onyankopon ye honhom no na wo ahwede aduane aye wi mu nyina amsi mo hunu Awurade yede aduane aye wi o wosi wo hunu Awurade o e ya ro wosem izu Onyankopon na me bakru Kristo so yi ni wadi ache mo soma me awon to so yi nipa manchen asoma me asafo ne nchen asoma me adifo ne nchen the men ka ona kwambone ne ona chiwade ho asem fa nkire wo eno na me ka se bi se enipa bi ka Nyankopon asem se difo ntia sore na difo bi antia sore da e wo baabrum enkramofo bi preach sa ene wo wona agi Yesu adi no ebinum su preach sa na titiri ne Church of Christ asore no omo preach say omo okasa bi so omo say e wo baabro kwa aso no difo ntia sore mon ka chon say me kan we hye omo ni wuo say omu nim de omo keka okasa na mani awu amompa so so mo bo Nyankopon ni Kristo dini na de odo o masore ne bre wo mo no o mo pom nko hwa ase ni ka mo no ni pa ko no de sa sore na ba mo pom ni kai ko so wona de sa nkyere ne ye de e bai o mo ni ka mo se de pa ne nipa na di wo na wu I tell you ko so mo nsatra asa nsatra de mama wonto mo nkwo bu nipa nipa bi aso a woni nsacha de ope bi a otimi ye de eye tinam so mo nkwo bu kasa na meka na setere no se babro kwanso no difo bi anti asore kane o mo si difo bi amabiem ese so difo bi anti asore difo amabiem asofo mepehwe wa asase we so okase se emos ne se ade nyina asumfo Onyankopon nye bibi age se wayi na ginadi ya kire ne nko adifo anka se dia kire ne nko asofo ne nko adifo wo se senka nyameduma no me se senka ye wonam fam aduma anka adifo ne abobofo ne asofo okase and somebody make a view. Na ya na esa ho meten so nyame a
e de osoma me no se nka difoɔ no ye honamfo mo adwuma ka ya apprentice ene asɔfo na ye honhom mo adwuma de Nyankopɔn ma difoɔ no o ma ye kana hini mo sumasɛm na te mo sumasɛm na asɔfo na nya bi akyerɛkyerɛ e de akyerɛ nipa Nyankopɔn fi so so na asase ba me se wo mfa nkransɛm ensi sɔfo bi aso da ade nipa ye nye onfa bi si sɔfo bi aso da free so yo so ne asase ni nyina ode ma no nko adifo te difo twam a asɔfo di atwam difo ni wa obi a wo kanyam se bia ka tugu kwa na meka se de ma ye no nyina aba ne se wo mudi na asɔfo atontaton adifo atontatonfo dachi ba afode be humi adifo no me wo yere twempena me wo yere woge me nware me ni we na tie me fiansi adifo no omo na mo so na de keka sa ansem no ndi eri nka mo se difo bi amabio difo bi ani ho me se me mo difo adwa me ho oro so ye sofo a na wo sa so de ma fa babro na wo kura no fa bra me na mama okwan me odifo adwa Benjamin wasoma me na mama okwan minim de mi free fa babro me kura no fa beto ma bra bo soma won krofo no memmo broni se o me monitor me na mo hwese de makwa tie ne asori am yesi de sitie o ma be ka ho asema kire wo me de asofo ne adifo ne mi ntimi nye bi ese makwa ne agya no adifo mi odifo Ezekiel mi odifo Daniel mi odifo Mose mi odifo Elia odifo adwa Benjamin makwa ne wo de ye ne se Israel Nyankopɔn no soma me no ne me dansefo Jedi nka wo se difo bi ani ho bio ana o makeka ba no mo se sesi ya no obi eri wa oye difo oti aso ne bi ma ada babro kwanso babro no yakata so Israel Nyankopɔn nam no honhom so waka na wo se de o ka be hu no unko school nwie nye professor nye doctor enkenka babro hunu da Nyankopɔn obe hu de ya twere nyina bet se de Nyankopɔn tiasefo ti no de se hunu da obe wu amana hyew obe wu amana to watwene na wu ni ye kan so a wakoma be primo be gi akyinye o ga za adwensa tsara fom adwensa tsara te sa abrabo na ye bo na asase so so be bo bra na be nkurubifo no me se hwese de sitie nafom sa na adwensa tsara tie but adwensa tsara de mo fan se metimi kenka ba abra masachara ena abrabo na ye bo ne de nkurum o nya ka mata ne fie mata ne nyan pa die no no ma hye ntade ne mpaboa no eno de ehunu se ihu be bro wo be yese yo be ha ehunu se nafom le abusia na afim se nipa do se na ye na do se na ebre ye die no so eno ma yina agu asase so ya o abusia fo ikoba da bia so busa se do se na ye na do se na ebre o da ba be so di fo adwa wa busia do se na ye do se na ebre na men kan kire o ka bo so do se be buti e kire o se abrabo ya ye bo ne hei so be yes successful enough form ade na dan kwa de abrabo no benya bia wo ha bia akran so enche no wu agya no enso so hwese de sitie ubenya na utese wa bre wan hie awurade kra na atoro a watwa no na nya sem ketwa krono a wabɔ ansa na ade yes successful na nya sem ketwa nanso hwese de sitie ansa na nipa aduru ho na dan kwa wonsa ka wote ase da wontwam dangu da wai se awurade okenka babru wi a ose mahuna awurade awieye o di fo adwa Benjamin ni awieye o sofo brother awieye o mami sister awieye o di fo bi antia sore a sofo bi aso tia sore
ti asore ne bi ne asore be konkon ho esa asore konkon ho me na me ka kire mo sa ankrofo no me si Bible kwan se difo nti asore a Bible na kwan sofo so nti asore wo de me so ye church of Christ sofo a fe number na wa se na ni menhia bra be ma akwa mo betena se mama akwa suru be bua mefo ya ma akwa mo betena se me si twosem no se Bible na da wo no se kire se difo nti asore a sa na Bible ko na se sofo so nti asore ti asore be free ni na aba asore ne be free ni na aba wo ko school awie wunya adwuma nye na ade isisi nipa na so ye sofo panyini ade ntia wo na wano ate ona atimi kenkai di Bible kwan so no difo nti asore a Bible kwa so sofo so nti asore ese Bible ye da wo tro se memra we no sofo bie ni ho a wate asore da me na meka sofo bie ni ho a wate asore da di Bible kwan so na moka no adifo no na edi asore baaye na kwase sense no na meka bi ma me to so kakra Bible no kwan so no se de mo ne ka me de ka me ka nya no mo kwan so but me so me ka no Bible na kwan so nyesa wo mo ntia se so mu ya tinyejefo Bible na kwan so no adifo na ti asore sofo ntia asore bisa se Aaron eni Mose odifo Mose wan na nyame soma ano ache odifo Mose na Aaron wo yede yi ena Mose yede yi Aaron wo ti asore ache lebi kan Genesis chapter 26 verse number 35 sorry Exodus 26 verse number 35 you ani aba Genesis no ma honya Exodus enwuma no hwe Mike na de na ma me kakra ko Exodus enwuma no eti edionunsia nchichemu aye edionunum etifi asem no se tena bia no ntomadan hudodu kan de friend say no friend say 35 no nchichemu aye aduasa enum osina fa epono no si ntwamotam no anim ti onyankopon na ekire na ko odifo Mose osifa de asore onsi no nyankopon tasefo no tse na ko odifo Mose sofo bi mra meka sofo odi ka si asore menti ayen nkola ne Bible no school na musa eya honhom fi na da honhom na musa sofo bi mfa Bible mekire sofo odi ka si asore me ehwe no aka se Bible kwan so no di fo nti asore sofo na eso sofo be na ti asore honhom be no sofo be na o ti asore honhom be enti onyankopon ka kire na ko di fo Mose se osina fa epono no si ntwumatam no anim kan ye nchichemu aye aduasa osina fa epono no si ntwamotam no anim pese obi ate de wo kan nyese be kwakwa se wo trese no wo se fa epono no si twamotam no anim twamotam ye de ade a nye twamotam na Yesu Kristo ba ya na sanso de mo wu ya muteye no nye twamotam me wo di fo Mose breso no Onyankopon ma ne hyase ai ba so de nim Isaiah twamutam no asori Onyankopon ka se na ko di fo Mose mfansi wo no wono ma ne hyase de sai twamutam na Yesu Kristo breso mu tiye no Mose mi wo di fo Mose breso no Onyankopon ma ne kreti sa no ma ne nyina de di fo no ye no onam so de asori si ho matato se asori Abraham meja no me nana no Yobu nom Noah nom o ma anko asori da omusum nyame ete fi Israel Nyankopon na ko di fo Mose breso ba pese ni padom som no no awon sha ase de asori si ho
ona miru odifo Moses so to the odi asore ba asase we so eye odifo na obe gina obe kan kola asem se wako school awie ba bro kwan so odifo ntia asore wan na kire wo kanya so ameka de ko kire ho mo kire so wagimi nokwase ka kire ho mo kire so wo kwase a wan na kire wo se ba bro kwan so odifo ntia asore we nya tam didi o dabi koso wo mbo anu wagimi wo ye honhom fi na da ho mo be hye nipa na otu futuro gu nipa ni deceive nipa woni mo mpo do kasa ma kasa ansem hwe eno me kan sem se Peter so wura empire so be Yesu furo ko Satan obi ko una so empire wo empire na wo ye bonsam eti Yesu Kristo so asam na Peter kan bonsam na be hye ni mu no won kan ye Peter Kristo agena bet won kan ye free Kristo won kan ye free nyam Satan be hye ni mu ansa na Yesu Kristo wo je no ndi ye kan de odi asore ba ya e odifo ene sha asore ase difo ene sha asore ase enye sofu ikamutam ne wo mo nsha ase no sofu bi apio sofu bi na ye ho adwuma wan na ye ho adwuma yi odifo Mose onyankopon ko odifo Mose na onyankopon ti asefo kire ne de onya de yi na on fa asafo ni nsi ho no ya kwa nkama mo de phone ba na mo sha asema omo ma WhatsApp comments obi a de so ne ahwe ne yi ano enti wasi saka bi fa pono no de yi bacho se na fa epono no si twamotam no anim fa pono ni si twamotam no anim na kane adua no nchemu ana afofam ene kane adua no nchemu ana afofam na fa epono no si nchemu etififam fa pono si nchemu so etififam wo tetere se o si nye asore no efense no ntomada ne kan ko aduasa ensia osina fa bebre na fa bibiri ni asawa eni asawa a ebridum ni kojan ni asawa fita eni asawa fita a wafira anwuno nchiremu a wodi afra anwuno nchiremu na fayo ntomadano ozo mfanya de yi onfanya ntomadano kan ko osina fayo ntomadano ano ntomadano ye de yi de o man ko hyiemu a omode ji onyankopon asem odifo Mose onyankopon am so di si wo eti asori ya chase ya difu na makaka so mudi na difu na chi ena mo kekan sem bi se odifu anti asara de nte odifu e beta so no to Yesu moja woton ya fere sei oil obi ton samana difu beta so se gba afode be ye de odifu beta so no kwase ne de ense gba afode do no Nyankopon be ya wo ni sensi ya to mo twa ye no nyina na akwese difo no nyina akwa ne be ti sa de difo ntia sore na wo na atia sore wana ma sa permit no mo musa brothers ni sa wana ma mo sa permit no so mo do mo tia sore me odifo ja me se me ka to se sumafo kwa ntia sore ya no me ya musa apostle for na tia sore no apostle ko ede no tia sore nisi apostle no mo kan sa no osumafo po na no Onyankopon share Kristo na no nsu we ni wodi tse Damascus kwa so no ensam no de suma ansem me suma amana man ni za manche no me de amana man no nkonu yeso asa ko ka kire mo se na metie no eno ni apostle no nya sore asatam na wate adwuma no ne adwuma ne ye ne tini ete se fire service wo do batwi ba wo dum ja
edi odum gya no na dwuma no okwa ne dini pa wo ho di bia wo se kwa me frempon wo yo odum gya dwuma but na dwuma no any fire service ene da no so fire service ni but ni dini pa de yi ya manu o fire service ni dini pa o ya manu no small for Paul ye fe no Paul ni didi so na be ye Paul somani esuma no ene ya apostle eno nya dia na maame do eto no adwuma na wo ye no ene ne da no so no ndodi fo ja beja me wo yi odi fo ja beja me nya me diro madwuma ni diri no no do nya ko Paul pesa wo ye no onam na ho mobro so ne ba ko Kristo mu na wa fa me so no wo yi na di madwuma ni dini eno no yanko fanto ye ho so dabi yan fanto ye ho so wo de to ho so twase de ye wo de to wo de ato ho so ne daadi na di wo wabosom no wunsu mansem kwa so ebe daadi a hye difo ne de ne ma ndise na criminal fo no mokoto credit go mani so a no mo de fa nkrofo yere no no dabi no wisu ka ho dabi it was see entomadai no se ni na ye ye no eti entomadai se ni patient fa akono awu se we ya asore no onyankopon nam na ko odifo Moses so na hye ase ndu be ka chem se Bible kwan so odifo nche asore ya etro se wo na tumu no enya wo na wo ka ne ho asem na ni se onyankopon nya sa ho na ye ho foforo na eda da wo ka se wa di huru ise onyankopon ni huru da form obeko school ya fa Bible ken kana dwembone da utirim onyankopon akyerɛkyerɛ odi ope oho na esere na ka se nkiye ni oho na esere ntwei me ka kyerɛ won se wo mu nyina mo ka nyina no ana neso yempon bi ura tam no enko obi on eti nyankopon mransem ni mu no mransem ni mu de makato se wo ye sofo na wo ka nyankopon asem bia ebia na me mfi be de wo ka bia me tena se ya pa wo so de ho nwoma nya ba be kire me wo kire me yo se kohwa o de ho nwoma nyina ba be kire me e sa no na ho so aye me ndibere bo bi ka se ada ye twere Bible na mi gina ho era mse de ye twere de se ye de no hono mjoto na ye o print ye so na ye twere o na print na de ode mra na baaye no o na soma me yokase tinya ne twere asem de ode mra na baaye no o na soma me ndo nam na ho mobo so ma me hunu ne enti a ode mra na baaye eno na nipa hunu a obenya da nkwa woni mu ne bakuru Yesu mu eno na nipa te no te ase a obenya da nkwa woni mu ne bakuru Kristo mu ndi onyankopon tomadan so obo nipa no ama nipa be ya asafo ama ne kasa asore no na obi be ka kire se ne odifo bi ante o makeka sa o o makeka sa odifo bi ante asore Bible kwanso difo bi no Bible mo te asore Mose mpata o yebosomfo achade bi nyankopon so won nenye tu be kan sei unya a friend sei frado asibi diye a ho to wo no na akɔhɛ ba bi na wo kasa adentia wasi wa hunu sɛ Yeremia tia so na bɛde no hunu wasi wa hunu sɛ Isaiah yɛ die etia so wo bɛde no hunu sɛ wɔtia so na wa ntia so Yesu Kristo kora ba yɛ wɔtia so re Yesu Kristo wɔtia so re
to ka kire Peter say nsem na maka kire wo nyina no okay we ko menyanuro ti mentwa so menyanuro ho eno wa ni mu kura menyanuro ho menyanuro ho eti iso nyankopon nipa dodo a o sha asesa afeni ba bom amomahia ntomadam asore no eno onam nako odifo Moses so eno ame kan asem bi se maja Abraham osum nyankopon ankorankore wankwa asore da Israel man ne kwa asore o maja Abraham wankwa asore da and the kind Genesis chapter 25 wa kan kitwe bi ne ti asem sorry 22 Genesis chapter 22 Mahonya Genesis chapter 22 Ko Bacho Mose nwume di kan no Genesis no eteduonu mienu nijiche mu aye baako etifa asem no se oso Abraham hwe oso Abraham hwe osena nsem ye kire no ensem ye kire no Onyankopon so Abraham hwe ade nyina so ufo Onyankopon so na ko Abraham hwe na oka kire ne se ena oka kire ne se Abraham na ose ena ose minie owura osena oka se ena ade nyina so ufo Onyankopon ka kire na ko Abraham se fa oba kro a wodo no Isaac komora asase so fa ne komora asase so na fa ne kobo ohyiafo de wo ho wo mepo no mu baako a me kire wo so e de se hwan ne kobo afode no acho eja Abraham on se ne ne ba bere wa wo totoso no so but Mose nko a sorry eja Abraham nko a adentia ono nko a na esom Nyankopon eja for bo no Nyankopon so wono na enya de ye enkobo adentia Satan asori ni wona eja Abraham akohia na sorefo Yono nko a osum nyame osum Nyankopon so nkobo afode ye ma no ono nko a na ekobo adentia osum nyame ena oba Exodus chapter 25 Exodus chapter 25 Exodus nwuma no eteduonu nu nijiche mu aye baako no atifi asem no se Israel fo aforebode o se Israel fo de aforebode dia fe de ye nya de ni pardon ye nya dodo asore ne sha ase edi enye amkrankra se we nko na we ehunu nyame to no nko atena se asom no bio Onyankopon pese de padodo esom no but onamba ko so na amadodo ni hunu ene o mahia na baako na yi ni hu de Nyankopon yi na didi a kyerɛ de a kyerɛ dodo no de Abraham ono nko na ekoba afode Afrika ha so netie osena Awurade ka kyerɛ Mose sɛ ka kyerɛ ense ye Onyame kro no a na oka kyerɛ na ko Abraham ato oka kyerɛ odifo Mose o se Awurade Nyankopon ka kyerɛ Mose sɛ ka kyerɛ Israelfo no na o mema me maso aforebode obiara na kuma ka no nkyɛn na monye no wo no via fe de enye Mose biem so no Israelfo ni nyina adentia afi no Nyankopon de dodo som no afi na asore no sha ase ndi afi enye no ba ko bi so ohunu Awurade wo nko ade tena bio de Onyame yi ni hu de a kyerɛ no de kyerɛ dodo wo to fa pema enam so ma nipa nyina ne ama nyina awu se ne sa wo Nyankopon yo so ne asase wei ositi di Abraham ko an wo ma ne bo na fode dodo ne sha ase ne ya asafo ne ba no ama edom ne ya asafo no ahya ase se mu nyina nkoba afode di asore ne sha ase wo hene acho sha ase wana di asore baaye acho difo na di asore ne baaye achinyegefo me se kan bi wo mu ho chinyeje mi wo ye nde bonsam jam obeko ese ya wona to ba bi e de achinyeje akyekere na twene o sane a ensane da
to makeka na difo bi anti asore o maka to da me hwesa na me sele me sesum si ye mobosem na de tell me kan wasem yi me kan wasem yi Proverbs chapter 26 Proverbs chapter 26 verse number 4 we see etoda imwa kwasia Wadro what is it? Mebusem eti edunu nan. Ichemu eye nan. Eti fi asem no se boase toni asundue pe. Boase toni te se etoda na so obi e kwasia na so odi nkwasasem a. Kwasia so kwase nipa ntiase wo wote ase abonse en ha okra na mane ye neso. Ndira Bible kasa ye nka beto ono wo kan ono nyame ni kwasia na se. Do se boase toni de asundue pe. Aha. Boase to oto boase to da na obi di di se una oto boase ma no a etoda so a na wa kire se da bi ntesa wo pa na se na so due ye de eti do mo keke odifo bi anti asore eno odifo bi anti asore odifo so wote asore kom de nti ye kan oro wa asem bi kirim difo na ye kasa no kwa no hu saga ya anti asore de oni asem bi aye de e kan na se by force and on the way be a D40 what na so funu so hokasa no ba bia si no wete so fo so ti asore won de no okeka ko wan ma na kwai so no won kwoti asore won me kanya me kro ma so fu bi kwa so kwoti asore ma menti on fa mo fa ba abro kwa na so mra nya me kro ma so fu bi kwa nse on de on kwoti asore asofo ni na didi enante adifo na sore nim yes asofo ni nyina omo nante adifo ne de yi asore nim ho be no aba onsra na wa kire oni opere de obaya de be kire oman eni asafo na de kwoti asore akenkan ko de ka afa de yankofo na no Yesu Kristo amepie ma ko ma Israel nyina ewu enso na asore de ma hyema sofo be na ti asore timebusem ni se echemu aye enai ose onam nimdie so de ahode onam nimdie so de ahode abodene afefede nyina hye mpia amama what you say kai koi oberima nyansafo wa ahode Proverbs 26 abacha me kan 24 26 no say nkwasiafo 26 verse 4 etifi asem no say nkwasiafo enihafo ni nkonkonsafo osi mmoa akwasia na jimisem so na wonso na anye so no what I say so say tole na obi di nsemu a ensem fata emmoa no mfitiase na wa anya te se ono nya abotere famano obi sha ase no ya de bia faso ni so ndaso ni mu a ndaso asa o se di ka hwe ni din yansa emuwa no obuwa ne ntema be kwakwa te se wo no ndi o de hwe ne kakra ansa owie no se se verse 5 enum no ose bua okwasia edura bi so o se afede kwasia na nyankopon mesi bua no o se tele bi so bua no na jimi sem so na jimi sem a wo jimi ni so na wanye nani so onyansa na yesa obokwa koso ya se difo bi anti asore o se wo muwa na ebokwa ko na ni so nyansa so o kan no obi antimi nkasa ntie no kure odifo dana me kasa yi wo dia me so kasa abomiti ni kasa odifo adma wo boa nyamesi etoda akwasia wo ya ade mfitase muwa no wo ye no wo ye kwa no wo ye so wo hunu nyansa wo se afere ebe yi wo de nebuwa no no wa nyanya bi so se nyansa fo bra wo ye kwasia no wagimi ni se bi fo ntia sori asofo bi aso ntia sori beti nyankopo tumi no edifo no de na monso bi asori ni si ho sofo bi anka ho de eso odi asori ne ye ne de eso odi asori no masensen ni nyina wona modi fo so ne kire wo sofo bi antibi etisam no modi fo bi anti asori na odi fo bi anti asori ba aburu mu da ne wanwa no eya atoro ne mobro wasem
nyamesom motofo asem nyamesom ni fransem o kasa na kro osoro buafo agent osoro kwa ni osoro hu se wonnim de wankasa wo ye na wonu madi fo so mfa so e onyankopon anim nipa bi ntimi nyankwa wa asase so a obekoti di fo da me nka bo fo de be hu me fo ye o ene me ton offense samra ni nkunu wo yire ne Yesu boja ne ade no nya no she wonu madi fo so onyankopon anim na nka adi na so fo nyankopon se me nya bibi da di se mayi na ginadi e de akere me nko adifo ase omuni ma enye ye enye se nye ye nim obeye ye bet nyankopon adifo ne ye sombo ma no o me je on kasa nche nipa nyina da obe fa nipa nkura ba akopɛ ne so mo ma nipa nyina atene nka ade nte o ye kese ehia so be kasa che nipa nyina obro de ye ni adwene susu no so ti ye ni na difo ne ye ni wo de hye ne ho ani munyam na difo ne ye ni e na wa ye asase so abofo emrawe ose abofo no ko mo wosoro no obuhwe difo na omotimi de ne ye ho sa omonte yase ho ye omwanwa o ye ho ye omwanwa se ye ni etimi hu de onyankopon pe wa ha omonso hu se nka omo ne de nkransem mo ba omonso nyankopon so ma no ye ne ye nkyai enso nioma ye ne ye ka kire oman ni nipa ne asafo no omo se eye bi onyankopon pese nipa onso ye nso ma bofo bi aso yesu ye hunu nyankopon kwati omo de amam o de abreye ye ne difo nyame kwati abofo wo de nsem abreye ona no honhom so le ba ye nsra okwati abofo wo de nsem abreye adentia ye ne wo hunu se ye tefom ha ye ne wo de ye tena ha ndo babofo de asemba no okwa nipa be ka se bofo no de asemba no wonti ha bi panti ase nti nipa nti wo no bofo na se asem se Yesu kro betim ka se wo ye nyame bantia aha enso betena ye oda ye furuma na ma me wi nchi wi nyina gu no so wi e da ho proprowa na tie gu no so nyina o nipa so wo ye nyankopon bantia na ye se nka Yesu ofiri suru no boto fom sa abofra ka yi so o ka bi ko betie ko be ka se wo de wo ya wo ye de e wo ha ye wo na wo ye du ofiri so na ye do beto ha wo be da oba tan ye mumpo e de nipa ntenase nyame de nipa ye ese mo ye no o ma bofo mfa ma ona no nso no de bre nipa wo de be se nipa ni mu ana o ma nipa na ka kire mo am ese mo tie ye wi aye ne aye ka kire mo no na ya bra bo no ye de di sa asem ni nyina ho adanse a kire mo se sente sa mo ye ni o de mo sente sa na ne ye ne ye na timi abo ahye mo gidie ma adifo no ye dwuma no Exodus chapter 40 shall say free verse number 1. Maunya Exodus ngoma no eti aduanan enchemu eye baako osi tenabia no oso wo ye dey osi tenabia no Nyankopon tete na ko difo mo senye no ene osi tenabia no afei kai ne tie osi na Awurade ka kye Moses se osi ise tumfo Nyankopon ka kye bi odifo Moses se bosumi edikan no da edikan no bosumi a wa ne kasa yi bacho isa Nyankopon ene o kasa kire wan erodifo Moses wo ye wan bacho yedifo onye sofo bacho de onye reverend bacho de right left reverend bacho de sa kabiu osi na Awurade kasa kye na Awurade ka kye Moses se adi na asumfo Nyankopon ise tumfo Nyankopon kasa kire na ko odifo Moses se bosumi edikan no da edikan no bosumi edikan ne da edikan no na si ahyaye ntomadan no tena bia ene onye de yi wosi ahyaye de ahyaye ntomadan na ye de bacho na ye bi nti ise tumfo Nyankopon ne nko adifo so wo de asore baae sofu bia nka ho enye Nyankopon adifo no kasa kire ni na obitu wasi babro kwanso no maturo challenge maturo omu ya sa no mo ye so maturo challenge sofu bi pa wo mra difo bi pa wo mra o pa so be sha no racho TV ka o hunu apia be tie gu so no obeye mobo wo ko fie kwa ranka yiri be jawo
me na me ka kire wo nyame ho asem ani guase a ke be kan no uduru fi a yire be jao so wo hu se wo kaya yo ni pa twa senka so kaya yo for me some fan chebe man kan sa o monte el wa for so say be di so for no share ka yire kwa be jao enti asore no makremoni bia nyina ba bi wo ka se di fo bia anti asore wo hu be na makremoni kwa wo ni ho bi ade jamo ho na ye nyakopon de ma no mo nyenya de yi eni enzu bere no ho se nyakopon di fo ti asore na ho nti asore eno na bi bi se enkremofo no bi mo ka sa no Muhammad no ye komsheni panyine no enya wonye di fo nyesa no mo frɛ no yes now then one day mudi die ode ma mudie na mudu say asafo wode ba na mogie di mosom wonye di fo ada na mudi die adie nkemofo kwa mo respect Muhammad asini onyankopon I tell you obi kasete nyankopon a emfa kremoni bia beto kasete Muhammad a ebe shikremoni papa etese mo respect ne sene onyankopon oye di fo mo so onyankopon na mso de nsem bia ye de yi abremo oye difo odi asoro bia si ha ye de yi amamo oye difo e de mamu amowa munim ene na zaba ka de difo bia anti asore ene esakre mo so no wujai nakwase eza wonte de wo kan de yi na wonte de wo ye nase wudi kanfo ni ye difo so si difo anti asore wati ama so wosum bi e mo timi nya adaje e de mo ma bofo difo ne kire wo saa difo ne kire wo enti eye enkanke kan ne bra difo ho ahi e no mo de keka saa nsem ni nyina to nyankopon ka che na ko difo mo se kire ne se sei ni sei mo so ne dikai ne de dikai ha e na ye dey e na si ahia ntomadan no tena bia no e na si ahia ntomadan no tena bere no sina fa adanse adaka no afi emransem no wodi be sie ahia ntomadan ni no ma ne baba be di mu nsem ayede yi akọ fa ne je emransem mu nsem acha sorry nya sorry it won nam ni difo won nam difo so na dia sorry ni si ho sofu bia nim sofu bia nka ho msize nyankopon wasoma me awon to so edi pa manche wode nasem ene soma me momitri men kasa de be na obenya nkwa okina ene edi wanim yeni mu no nam na humobro so wasoma me awon to so yi to se fa apama daka no osifa adanse adaka no won se no me ka se bi kire o wasem se yeni osomaye no iwe ene ye de ye urafi bese mrano yene ya dance ye nwoma de ye ka e kire mu adwene no ni akofa we de di dance ye to won se wo ka bi a che na kodi fo Mose wasena fa dance adaka no de Mose ba be kan na odifo ba be kan yo ma na ntiase a de ode ma na ba no ene be ya dance ye de ka se bi na mo ntiase a ne afa we ne de adanse ye ne osoma ye difo no we ya adanse nwoma mransem no trosem ye adanse nwoma e no me ka se mu we kire wo e bi na izatufo nyankopon ade nyina sufo o ka che na ko difo Mose o se fa adanse nwoma no fa ye dey fasim na fa ntwamotam no wa so ta be ka twamotam de twamotam na me si Yesu breso e muti ye no me ro difo Mose no ma ni si asoro dai hia dai entomadan e no start this any day ebe mu ene ka ofri sabre na ade be si Kristo breso hona dia sore bae hona ya sore hona ti asore hona ti asore kamutam we Yesu Kristo ye ku no ye bona senwer mu no ebre sunduru asase no e hona se kamutam mu ye de ye etiye ura so for ni the preach me wodi fo Mose na Israel tu fo Nyankopon ma ne hyase
we kura me nsa nka bi ma me ntwa so ye be sa ato aso do waso no beti ase no maka to says nsori bo wa ye chinyigi asore ehia se nipa kwado na aye de esi wo okwa ye fre woni esi waso Onyankopɔn na kwai ne kasa kire ho ye chinyigi asore asore bo wa ye chinyigi asore Onyankopɔn di for wada wo ma we de ma me nyina akwanya so na me musa asem sei na me di for enti se asore a emfiri odifo anase asore a ne nyina so no enyina odifo so nipa betimi akwasa asore na nyankwa David we obede no nyankwa na aka asore ya de ketoa me se fa asore toto abrabo ho sa abrabo wo ba bi nkunim no kada fom me se emo obi anka nto so kenka babro betimi akenka ko heaven da Dabi ameka sa asem no na nko mo kenka ko heaven ko obi asore mu atimi gina so kase difo bi anta asore neme na meka to se difo na ti asore ade na woda da mo ahunu do na mo so na be kire me a wasoma me sana ko odifo no ona mo so na kire me ansa ma kase me nkohwe eto wona wo fa we ma won sra bia no o kenka o ma wuhunu ena no mi wa Yesu Kristo kan waso nkae do mbe hwe no mo hunu mbe kan mo nti ase na mo de nhyira ne mo woni de nti nhyira ne wo mo amon sa kan no kore bo hye honhom de honhom ne na ma won nsem no ma fa danse enwoma ya sore da won ye se difo hu hia se no kwada makan dada se won difo ni a ebe de so betimi akọ heaven wa akọsem dabi heaven de okọ pede ho de obeye bia ye honam sem no obeye bia ebe ye honam sem ndo si fa e fa sei entoma no twamutam no fasi adaka no de yi enim emra no fasi animu oman ne ba no makofa na makasa che na oman na ten wo ahia ntoma dan nim odifo no wo chen de wonye wo se difo ntia asore wo kura su timeti asore wo wa wie school wa nya adwuma anye na timi geography ne science ne life skills social ultimate kan wa nya adwuma anye because of adwuma de wo Ghana hanti na wo di sof no wo kura su timeti asore atimi ati asore na moti asore mo de nipa na ye kire mo se sofu untimi ntia asore nyi nipa ma Onyankopɔn o de nipa na kwanya ye o de mo ye nipa se mo amo ya sofu ya mo ye nipa na brabo na wo de se bo se ma so a obehunu se wate aso na wu a na obehunu na na me se no ba bi ka se sofu kese bia na wo Ghana ha no won kran na so ri bi sa okuma se wu wo so da ni ye po no ebusa nse wo si wo asase no so na ye de o se na me nye bibia na me nye bibia ye bo na wo se wo nye bibia o ti aso so patapa o wo si nyame nsa ye de yi nyame afra no nyame asoma no nyame kasa owu ya afi obi aso da ye bo no ye si ebusa nse wo asase no so ye de ye wo se wo nye bibia nsa gu fom awo na kudie nyina wo hu se wo kobi ko nya kwan aba ha aso ni ko begu no I tell you Ize Nyankopɔn so wie nka na bakuru Yesu Kristo dire mu Ize Nyankopɔn ahom so aso mi awo atoato so nipa manche akra nyina nche asem mo akra nyina akase se nsori ado so agoro nipa di medi do di fu adwa Benjamin Ize Nyankopɔn na bakuru Kristo so yi ne ho adi akire me masem wamfa nkyerɛkyerɛ me manye ne nipa nche osofo bia ni bidi fu bia ni bi wamfa nkyerɛkyerɛ me na Kristo Yesu adi Yesu ene wode maame medi mfie ne na bebre abosom bebre na hwe awurade mo de de ni akomkyene oyi ne ho adi kyerɛ me ne bakuru Kristo mu oka sɛ me hwɛ de me huni hyase no soma me sɛ mebo amana man ni awon toatoa so yi kase sɛ nsɔre adoso agro ne nipedi so ba bia wo twe pɛ me no ɛda na ɛba no hyase ya ahoboa pɛne a wo de besu ne pa ano a wo de besu ne pa ni ade be wuru ni suo ɛsɛda no ne wo bi ka sɛ wo a wanya wo sɛ bɔde na afede bɔde mpo ahye na demonyam ɛwɔ ne wo ye mu na wo de wo ye wo no wa mu na woni anso na wo kyerɛ ne sɛ wo ye wo sɛ bi suba ne sɛ sunti afɛ wo so wonya nyansa wo betimi da ye ho foforo mɛma nyina so wo sɛ mun sun twadwo wo a wo hwɛ mi wo na meka sa kyerɛ wo ma sɔre na adaw wasoma me awo ntoato so nipa mankyɛ Nyankopɔn ya adom akwasi ada wuku ada bia betimi ahyia me kwasi ada yi okinachi kwasi ada yi obetimi ne mahia
Kumasi ha edwoso Bonwire junction. Sorry, Kumasi ha edwoso Echien kurom. Kumasi ha edwoso Echien kurom. Kumasi ha edwoso Echien kurom. Obetimi odifo ajabeja mehia. Ghana ha ba pia wo bia no. Obetimi ne mehia ochinechi kwasi adai. Makacho se odifo ajabeja meha me ho. Ye meka nyina ye wo kra ntia. Onso obi ama me nche hu se me ya asore me se wan be fa Christ. Mo se ma ye bi da. Me ha me ho. Minim de me firi. Ene de osoma ame no. Nisa wonni ni na ummu a enya masem. Eda bi ba de meka wo bebu. Eda bi ba de meka be pese obechi. Sabre na akachi. Nti me ha me ho. Won se mato me bo ase ma nipa. Me ha me ho. Akra na be ba me nche nya me dia. E onyankopon dia. Ene wo kra na ankasa so no ankasa so ne ho dia. Mfaso. Okra na wo ba no ankasa ne ho dia. Na achia sumbio bi obenya. Jo china echi kwasi adai. Kumasi ya Joshua Echien kurom Righteous City. Ene odi fa adwa Benjamin hia. Oye TV na se a number ne gu ono frɛ. Ene o mon kasa. Na o mon kyerɛ obi odi fa adwa Benjamin me wo Kumasi ya Joshua Echien kurom Righteous City. Righteous City. Aha. Ena me wo. Di Ghana ha ba bia wo bia. Ese wa ne me hia enumere. Se Côte d'Ivoire kwa na wa onkwaje ho edofo kwa ne wa yare abo Côte d'Ivoire yes ye de uba konfo no chiji ha ubenya nkwa ye beta mo ba bepene ebre nkwa ti umu yi e de anamo na abetudi ama okra na ubenya nkwa de ama okra chena emfa nkwa oti mu yi eni okra bro enne nkwa won wa hwe ya yare ye bi bebon afena na abehwe mi TV so no aka se kaminya kameba papa yi ho wo odin dia wo se nyewa eyobi wo odin dia wo se nyewa yemia age se yare bo wansa saa brenso yare bo wa wuntimi ma no do foti ase se wabusuafo nyina be jaw ene be ya danse sa fo bo so be wu boni mako seyim de bra wutie mi enumre faka nani mi nhia e wo dweso ha Echien kurom Kumasi edwoso Echien kurom kosia de die ne ye enne echinachi kosia de ya ochinachi kosia de ya faka ene menhia me won sempi ode aso me yesem ka kire mu ensempi asumasem ne huntasem Kristo Yesu ahini mu sumasem ye ma akomam ne hodada e ma adwim ne hodada e wo hodada nso ma adwim ne akomam e kase nipa hunote na wonya nkwa enu mo sumasem ene huntasem ene ode aso ame e wo awon toatoaso yi mu nipa nyina nkyei wo de ye wo se wo hunu awurade awie wakwaso de awie wanya ebia na nya hunti na me kasa na Isaiah nyina akwa asore nanso Peter otie Yesu Kristo no akokora wo oso owura mahunu se wo dan kwansem ohunu Kristo de ne se de oka no eni asofo na otena omuncha ansa na oba kokwa no wanhia Yesu a se na nkowu wanhia Yesu a se na nka sebi wo etwase wote nka bere no wachi enhia na osomafo Peter kra se da no hia Kristo enhia ne awon toatoaso yi nipa biara obema no kwa no odi fa jabeda me behia obehira me kra da no obepo kasa kire yi ene odi fa jabeda me nhia mu no eda no obesu atwa wadwo e kan se ye nipa ntiase aje se da bone na